for Sabre, ye wo Kumasi Culture Center. Na ene dapon kesie bia Ghana Tourism Authority. The United Nations World Tourism Organization. Ya afi ankasano sa tourism year. Intino ye boja kesepa e Kumasi Culture Center. Ne sentine na nwumre akrachefo na e tourism no ebe ye nkyerkyere kakra. Na enu emu ana mebehia me nana Sabre me no eba betwetwe ensrahwe ensrahwe adwuma no kwasem se ebetimi de enwuma abre mebu na ne no omunye adwuma ye na na ekwan be so nananam so betimi de ahinnie afaso etimi abo ensrahwe mmia bebre ye wo Asante mamu tituru wo hwe bia bi te se bosomtwe a ye kan se natural lake suo bi a ye danya ne ye no odomankomo de abeta ho de ama nananam Asante ekwan be so nananam so de ahinnie behwe na saa ajapade kese ye obo ade de ma ye enchirema beba nyina so aba beto na ye de esika etimide ama yen yasase ye wie ne enwie ye wo hwe me nana kente ye watutu fefefe ya sabi enye machine ana ye de anwene nananom wo kwan e faso de nwini kente eye kwasiburo ni eye ne wanwa pii efise ye mfa machine kese ene ye de ye sente no omo etukwan eba bonwure adanwomase ene nkura akeka omo so eye kente no eba behwese enokwa kente yi sei ana ye de anwene no ampa ni nyina no omo ba eye na de sika so ba kente nwene fo ho ma mema ne ma na omo di kente hu dwa no so enye dwa de adwuma eba wuyi no ana enye no nko a uba gia eno ye wo obiri konfo eso na fana esi ho ama ya gye ho ma dofo no firi chichen bencham ba etua sika ebehwe ayonte Sabre mene nana ahia ha de na nana sechere meka sechere a ewo eye sechere mamu ane afram sechere eye kumawu na nana wa ha de nana betimi a cheche mu ye de amai nana memawo akwaba edeba yedwuma die so mejuso ye bru nana nkonya din no de sempa na se bia be ya ma no nkofom wadama enkwara se obusa sad mi amidin de obo ohia kuma ose kwa bra woni po bi otoso mi yenu sechere hene obo ohia akuma ayo piawo nana na dwumadie ya ye ne se ye de krachi nsem obamu be kyerɛkyerɛ book mu de ensrahwe wuhu ne san fise sekyerema mu no ana sekyere kuro na nkasa no ye se bobo bi wo hɔ a eno Appiah ensuo efiri mu ba kyese aye tade da hɔ obetimi aka ho abekosem kakra so akyerɛ yen no kwara sempa no waka no ade a mbedi akunya mfie dunsie ni omo etwasene ene aban eya demonstration bi o television so na me frɛ me hema se na afi na brana so tourism no afi ne ebebie me hu se omo ekon wo TV so enti yeso ebekom bi ni ade srede akoto omo anim ampa na de din kan ni sa ade a odoma kuma de akyese kyerema no ade so enkyere kura ana bema kumawu ho nyina ye sekyere kumawu nsuo ni Akuapem ho no ma nipa mom kokohwe ti se mi ankasa ya me yesekyere hene ya sekyere kuri bia ni nyina me nanam edia sase ni nyina me nanam dia na mo de chiche de ba se bibi comes to a una nanam adwuma so fre tourism foi na choma sase ni bi se de me de bi chiche mampon kumawu suta agura bi posu suta ni ade nyina adwura kwa mai bi posu mai hene o nyina me nanam de asase de chiche wo nhye wo de kitua bi bra no so se ka tam so e be kan wase enti e ba sa na se me so me de me nyam ne masem be tourism ko anim Sabre ya me no kasa yi me ya asase ya to ya man pese nipa no bra ne me 300 acres of land sa asase no mu e na me nanam aduma kuma japade a sebe ne de kokon nyina ho be bi e ko bene ho obo ehia kuma na eye bosom obo ana ede sechetin nantie ho ene otimi sifom ene me konfo kasa na o chem se me nya botre bibia wo ne bre maba hai me na kasa o sa se maka je se bre na so nya botre se tie biara me yimu adi a kire nipa mo mahu se yamfo antra akwa de me pese me kan se kire hene wo aduma kuma de se de bi da bosontwe na mo kan wasem no saa ne bi wo se kire suo ba ko
pan home and sa qua be 300 and I say meters away. No, I can boom. The friend may have 2 days and one sa on one back on yemi and sa. And son of book contain book pillar. As I see, if you saw one body, so says so, Nina. Futunkwa. The I do baby of connect Nipana woman. As you say, 2 million in an antino on Baby Diagro. To me, you be to say, O my bobby as a dear drew gumi, and then another qua. Be a boon to be who him. Over. Now the end, I'm ready. I share whom soon is say. A dear friend said, Oko may be as no Kunsina, such a but dear. It won't count. Set ye be over. Mo near Mana Becca. Nana, what do I damo? Baby, what do you know? Mingram Cacra. Appiah now may Cassa Akon is see or bear Liberia. In fear of Chemubi, Nebia make us a number of your not such a name, papa, ever. And Bassana, ya dear, it to a baby Abecan. Catch you, sir. Okay, see, I can say, me, I move about no. Minu Kumano, I may war for no so. Oh, me now by fear. If you Liberia, hope you do, Joe. Donia, daddy, no more, a yafa. Friends, Johnson. You and your brains so far. Don't cross it by a fast ship on by. It won't count on a year and about who can you remember? Nana, sa abakoseme a wode atoye nimuye no kwasemo emu eduye pa na enenkyire ma ya yabai nananom wo mu hu ni se nananom abakosem ne yabakono ma ewo ho no se bi ya na yebu nanimtia eso se ukokro bi te se meka eyedan kitwa bi nesi wo ana omo na boda ne ho ban ana omo se hwe afibia no obi amra ho nyeden ema mesore enne edomo wo wiase mu ekomeka no nya de kitwa etisa wo Rome etisa wo India etisa na ekwan be so na nananom befa enne nkyiri mai mebu na yabai yebde yani ebehwe sa abakono ma ni nyina na yeso daachi mu ni ho a yeso yasomu bi se mo de mo famra se ro ka na mafo no edurubra bi opani bi no okromu no ogie achinyi ono a hyere ho so ekogbu no kwa wama ekato prako pe mu be kato because ansana be komu no yese kyere hene bigunsa na bie koya mane bibia we ka wose no waya so den to mie ma da wakam bi sin de frɛ no Appiah and de frɛ Appiah ebuom uba be kyerɛ aye tourist aye wagya ne yere ne ne man ne abusua nyina ho wa mu ade nana de eba ne sana mo ye na yie wa ma biem no abusua timetima se de bia nye na yie se otietia nana no ma ne yeso nti abusuafo mo kyi wo mo dadua ma abusua betwa dwan ko yere kwai ana akokam ama abusuafo no mu se wa ukwa na osu wuti se osu akam ndi abusua ni ba na betwa gonya zo okoni suma no na wo ye ne tourism adama ye be ne tourism isi ya afi na ebi be fi wiase ama man nyina e ba behwe na no sa na obi wura ha enkotuma yenka mba ya mane sisi e o se o ma lokono na me e be che oni aka ho mpani suma chiro ti dudura mo ba no ye be ya mane na busa o sa fere ni be behwe mumie ma o mu hunu ne ese ba what you say so mumie ya ntimi mie ndi we ni nyina no yese be fiti ya na be ka bidie sa ni me ye nti na me sese madehie me mba mo faase me nuanom mumma kwai ma village ne emra ho na mo hwemo ni so ade eye film village no siniyie no mumma no mra ho na manya bi so ba bi a mbetimi de di agro aya da ya mo sini se me nyina even American for agro ba gushia ni ade omwura tokuro mo nya bi ho obo ya obo foro obesane obi o gina obo hunu adwuso na wo gina won na se sa brands nipa no pese omode kon ba sa kire hene hon ma na onya tinko ade a nipa no beko nana we de me nsa na meja mo akono wabre ya na ye bo edin bi nsamra ne se aje ne mboaten se kire hene na enne no efese na ye from aje ne mboaten so ya na me de ne ye mpanifo from na se kire hene no se kire hene ebe na ne ye from aje ne mboaten me na nan de tie ne se
ya fa asem enkoro nkyɛn ya fa ne twensene wonni adaje ne nkɔtwema nso so ɛna ofisi wontimi no so ntwema nso na ɔnkasa ho na ne yɛbɔ ne samrane pɔ sɛkyerɛ pɔporɔ sɛkyerɛ donko sɛkyerɛ ei woni mam ka asɛ bi nkyerɛ asante ka sɛ bi wase ɔdoma nko abɔ adeɛ ɔbɔrɔbɔrɔ so bɔ adeɛ adeɛ kɔkye he ɛsɛ adeɛ kɔkye sɛkyerɛ kotodwi damrɛ ɔbɔ ohia kuma ɛne sɛkyerɛ hene adeɛ kɔkye he fa so ne gyina ho sɛ adeɛ kɔkye sɛkyerɛ kotodwi damrɛ ɔbɔ ohia kuma obi nya saa mane we dia di dwuma so ho yɛ ɛda hɔ asante mamu yɛka na filmfo ni sinifo no a ɔmo so ba wo na asesenka sɛde wo hɔ no asase ne sitie ne boban na ade nsuo efiri hɔ bayi wo mo pɛ sɛ ɔmo de hɔ no ɛyɛ film villager ye ba besisi dan ne bi wo hɔ aka ho na abɛyɛ sekuro a ye di betwa sini wo pɛ kwaye makwa bi wo hɔ wo pɛ nsuo bi ho akwa bi wo hɔ wo pɛ butan bi awura mo bi wo hɔ ɛno no mama kwan ɛna mi di gaga kyerɛ sɛ me na nanom emu twa asa no ai di ko nya afomo e fro ho nyina sɛkyerɛ ya opim so hira so ma sɛkyerɛ hene no de ogie akyinyi na mane yɛ hɔ sɛ sade we si hɔ no we friend wonton that means sɛkyerɛ hene ton to me ma wonton na sa ase ma bi nyina hɔ e gie ti emfa ne me ni agro hɔ no de no me de ya ka me de ade na ma ibe be chemu wa piafo na nsa na wo bɔkɔ no sa nia ho ni nyina wo firi ensuta agunade ba kopim sɛkyerɛ odumase ɛde kwa no ɛhɔ no yɛ sɛkyerɛ maamu na kyɛsɛ na wo kyerɛkyerɛ mu na kyɛsɛ ho nyina yɛ sɛkyerɛ asase ente edin yɛ dɔn sɛ bia bosomntwe kwa nwoma yɛwɔ mbɛkwaifo no mpo no de sɛn mesrɛ na afutu sɛm bi wɔ hɔ a wode bɛma nenkyerema sɛ yɛbɛma yɛni aba nananom abakɔ noma ho na yɛbɛtie nananom abakɔsɛm na yɛso yɛtumi adi nananom akyi na daakye nkɔma nananom hɔ a yɛso yɛtumi asɔ mafunam ama yɛman abɛyɛ krabɛhwɛ atumpɔn fa afutu sɛm no ɛfa ma me hia me kɛsia no sɛ yɛbire su yɛ anibue sɛbe abɛyi ebi na mɔde bɛyi yɛbɛkyia da atete nipa no amanneɛ kwan so na ɔmahu sampa tete obi si kyerɛ so ti futuo no ɛnoa sɛ mrantie no behu sɛ da bi yɛsɛ wo pin so ho a na wote sɛ ɔkɔtɔ bɔ wa ti mo twi bɛn sɛ kyerɛ na mo de village ni ba hɔ no a na mo behu sɛ deɛ wɔ kyerɛ bia deɛ ɔma mo nana mo apiafo dasabru nana dasabru nana kra na me ka evre bi asɛ bi so asa kyerɛ edurure bi wɔ hene bi sɔre sɛ ɔne sɛ kyerɛ hene bɛko ɛna ɔhene ba ka sɛ nkɔhɔna ntimi ne nko ɔsɛ ɔmɛba nsuo bi da ɛfrɛ mmene na ntwie oduru ɔno mu a amene ɛnɛ ba a ɔbɛhu ne tuo na poma tukuntukoro hɔ sɛ amene ɔne ne pɔnkɔ nyinaa nti ɛma nsuo de frɛ baabin sa yɛ ntokuro aporɔ nti ntokuro no ɛda yɛ wɔ nyina mo ba yɛti ndi akyerɛ wai yo ayefo na ye nana sɛkyerɛ ehene no enkyirima na eba wo mo ɛda akyenti nu mienu a yɛgyina ha di ya yɛkɔ na mmom enkura na eba no wo mo da akyenti ɛna saa bere me kora me gyina ha no kɔde mu sɛ sɛkyerɛ mewu kora no na hu sɛ ebi fu ɛno nyame ɛna me ebi firi hu ɛno dankye asɛkyerɛ koro due mu hɔ no mo ankasa no yɛno na nka me beyi ne phone so akyerɛ eti ne pɛsɛ tourism ɛyi na ɛba yɛpɛ no wɔ sɛkyerɛ koro due yɛwɔ bo a ɛtale hɔ no ɛboa ne so wa yɛwɔ bon bi wɔ hɔ no a efiri sɛ wɔdom ankoma ba nsuo kora nka hɔ da yɛwɔ bo no sɛnsi bebree a nsuo de gaaseɛ ne ayɛ akuokuo da hɔ no a wobɛhu a ɛne ɛnya asɛm ketewa eti ɛno nti kora na mena gyina ha no mu gyina mu de sam tourism ɛyi na yɛyɛ yɛmfa bra sɛkyerɛ koro due ne nkyiri ma na so da wo mo hu sɛ ɛboa ne tim sɛkyerɛ hɔ no ɛwɔ biribi yɛ nya afuo nko ara yɛyɛ no so ne nsuo a ɛde da aseɛ ne bɔn tete no akon ba yɛno ne yɛmpɛ ne fo dwane ekokɔhyɛ mu etu mo gyina hɔ mo mo hwɛ
sora wo fitin say ikura na se wo ba wo mu hu se ni peba no ma kwaka ache bu ni enani na enyina ewo ho enti ne pese tourism na ye no nti na ama me ma begina ha sa be ni se kire hene e baaye enti ma da wo ma ye gusu ase nkire ma no ye be kire wo mu ne ye mabi e fa sa adwumagiri enti ye ba ho no mu ane ya kire wo ye wo ba bia wo ko wura mu wo bo ne ho no a ye ngu nsa wada wo ma wuntimi nwura ho di ye gu nsa nti se kire kuro dua ne de wo mu nim ansa na abefra ko ho no ne ya amamra ansa na watimi akọ ebo ne so de wo kire de na sekirema mu ho no akoye sekintampo ye wo bia bia nsuo firi boputan mu esi na edu se ahofida bi wo ho a aya na sukufo ene nyumayefo bi sanse ye fofidenti no omuba eho ebeji ye ni pesepe ye ho na obi aba ho no so ye gine dama ne kapre bi enti se kire ho de ye wo kan nananom ma ye nhyehyɛ ye bi se mum ne tourism fo no betena se na mo se de ye ho no mu betimi atena ho a atre mu a se bi awowoji bi ba ne ye gi ye ne bi bodi agro bi ho a yetimi atua dama ne sempo bi ma nananom mu de ahwe ho wadawama ya yo ne se ye bem wo masa se 300 acre ye de ma government free for say wo beba be ye dwumadie na menchiri ma ne so no etimi enya bibi aye wo kurum ho no enti tourism de se ke me ni akọ ho a se ne o mampanyi na se woni ni abre na yenum se be ko anim na o mamu ha ka bi a ye juwe ye jai bibi a chidi because yakupon ye jai koko kra ye koko de se yakupon hiraye ho se wo hwe poda ha wo bo access aye wo ha Dubai komunya po ibia ye wonra forest reserves aye wo ha ukọ baby bebra waterfalls e wokro ma ho aye 77 even in some stories ya de slave trade eno nko Ghana ha ye wo be 30 something castles and forts enti yenuanom a omokodi America sutu no wo hwa Ghana no mo ba pa fi so mo pese mo hu mo nchi a aha no mo hu se baby wo ho because ye kwa e be hu se ne ye fa last bath first crossing Salaga market bibia wo nti ye de nya ka board ye no ehira ye aka se ne ye nyina be organize ye ho ye de ho bebo na etu amasa ne ma no akonkan ne de etumpon